Ɛna mama. Na ho te sɛ. Awurade adom bɔkɔ. Yoo. Ɛda Awurade ase. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena ne bodua apɛ deɛ. Mepɛ Bible. Kwan yɛ asɔre. Mepa me Baptist ni. Shalom. Yɛnua shalom. Yo, pagya kɔ soro. Pagya. Bɔɔdin. Bɔɔdin ɛyɛ me. Me Emilia Obeng. Kura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm yi a mebɛka. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Dabi menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Order. Ma sister asɛm bɛ awie daroma. Mepa kyɛw. Me ba baa ya 14 years. Finhyia 14. Mepa kyɛw. Nti yɛretu no, mekɔduruu Mmɛdoma na abaayewa no asɛ ne tebea resesa. Ɔhu ne nsa na mebisa no ɔse mama ɛbɛyɛ yareɛ. Nti kama merekɔpɛ abibiduro koraa yɛ nam sɛ daabi ɛyɛ sɛ me tɛste hwɛ. Na mekɔtɔɔ kasɛte no bi na mede bɛtoo ne dwonso mu. Na na saa time no anhu ɔne bɛrima bi wɔ hɔ? Mepakyɛw menhuu da. Ayo. Na mepɛ sɛ mehwɛɛ no Cause ansa akwadaa na 14 matu ho a anammɔn. wonyaa saa adwene na yɛ sɛ ɛneɛ sɛ ne wahu sɛ ɔtwe mpena. Dabi dabi na menhui. Okay. Na Ba na meyɛɛ no wo ahwɛ try ansa ahwɛ. na mewɔ Watu anammɔn anammɔntuo bi a mo metu. baatan papa no. Nti mekyɛke hwɛeɛ no Kai na na asɔ sɔ red dɛm. mmienu. Ah. Na mesɔɔ sum. Ebu agu Mebɛne mama nim no. adeɛ paa nti mesui. Na megyaa me ho tenaa fam na mesɛ ah Joan waha me. Oni. Mepakyɛ ae. Na wei deɛ so ɔboro 14. Anaa wayɛ da. Wɔnyɛ mepakyɛ daabi ebetumi de ne birth cert nyinaa aba. Ɔpapa no ɛso wɔ nti no. Nti ɔno nso afa ne ayi. Nti mebusaa Onim no adeɛ. onim adeɛ papa. Papa ɛsɛ mebɔ no amanneɛ. Mo. Ne yɛkɔtenaa hɔ no nso so koraa no ne yɛnni one month mpo. Na mesɛ nyinsɛn no deɛ ɛnyɛ ha na abɛfa ano. Na wode firi nyankyerɛ ne Wode ase. firi nyankyerɛ ne ase. Ɛna maa ne daa hɔ sɛ mefiri no ahwɛ. Ada wɔde nurse pɛn. Menni nurse ba mewɔ fie experience. Na wo maame gye awo anaa? Daabi daabi. Ɔbaa w'anim a wode wo nsa ka w'ayɛ ase sɛ yɛ a wohu Wotumi. sɛ hyɛ hɔ. Saa. Mepakyɛ a wohu no. Ayo. Tete Nti midwife mekyɛke bi yɛ na wɔhe mso na yere ɔma me wɔhe nkyɛke. yerenom tete Mede me midwife nsa foɔ. wɔɔ na ayɛ ase sɛ ne hɔ no. Apagya. Ɛna mese yɛ wo ya ɔse mama yɛ me ya na mese an. Ɛhyɛ hɔ. Ɛhɔ na baby ne da. Ne hɔ a. Mefrɛ papa na mbɔɔ no amanneɛ. Na ɔse woyɛ deɛ hu yi. Ɛna mese o saa de ne ka nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ turodo sɛ akora ne nyam. Na ɔse ana time bɛyi. Ɛna mese na menim wɔkɔ sukuu ba a ɔwɔ fie. Yɛ koraa yɛda ntɛm ma me fie wura koraa kaa sɛ ada na mede nkoraa no yɛda ntɛm saa. Papa ne mmɛn yɛn nti no tɛm biara me control sɛ yɛ a me sɛ ada a wɔno no wɔtwam wɔ fie n'anim ne kɔ sukuu. Ɔba nso a ɔnam hɔ. Abɛ Maa no efi ɛhɔ ara anim. na da biara ɔnam kɔ sukuu. Ahaa. Nti meyɛ nam se a ɛneɛ nye nyankyerɛ ne ase na nyinsɛn ne wɔ. Nti dwon akyerɛ me nipa korɔ. Na ɔde me di agorɔ metwitwaa n'ani so paa ma Mo. ɔsui. Ɔse mama mɛkyerɛ wo ɛhe fa. Na ɔde me nwanwan ara na mese nyankyerɛ ne ase matena 11 years menim baabi a nti Tokuro ka na biara mu. menhunu baabi a ade no firi baeɛ. Ɔse mama me ne wo bɛkɔ. Nti Kwasiada na mese sɔre bɛsene yɛkɔɔeɛ. Yɛkɔɛ na maame no kɔ asɔre bɔɛ ne maame bɔɛ no deɛ yɛanya no. Na mekɔpɛɛ baabi tenaeɛ. Ɛyɛ kakraa na mede nkra gya fie hɔ. Nti mede nkra gya a ɛyɛ kakraa me na nenam around saa na sista baako frɛ me sɛ woman naba. Na mekɔɛ na mese wei deɛ wayɛ aban nipa yi deɛ. Ada maame no yɛ deɛ Ɔyɛ adwuma. ɔnabo. Ɔnaboro sɛ. Assembly woman. Assembly woman. Mepa atwa. Na ne ba atam ne kɔte ato ne kɔn ho di nkurɔfoɔ ma ayewa nyɛ nkyerɛ ne ase. Nti wei deɛ wada Roma. Me ne wo bɛtwetwe nkonnwa. Na obisa yɛ sɛ yɛ ne ɛnam. Na me so o, ɛyɛ me ba yi. Finhyia 14. Ɔse ɔne ɔba ne n'anyim. Maame ne kaa sɛ ɔno mmom deɛ wɔnhuu me ba yi anim Ɛwɔ fie hɔ ɛwɔ da. fie hɔ da. Nyɛ sɛ ɔmfa ne ma wo berɛ a wo maame Ɛna no wɔ hɔ. ɔkaeɛ. Nti ɔkaa saa no, ɛna me ba no se maayɛ ɔno a, ɛnyɛ ɔno koraa me obiara ne me naada. Na mekaa sɛ ɔnka na metu na maame no nka deɛ ɛwɔ n'anum ma me ti. Nti asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ yɛde aba na mmom no ɔbɛtie ne ba no nso ano. Okay. Nti me ba no kaa sɛ ae obɛtumi akyerɛkyerɛ nneɛma a ɛwɔ bɔe ne dɛm de wi a wɔsiesie onyi obɛtumi akyerɛ. Wabɛwura hɔ dɛ nti ɔkyerɛ me dan no na mesɛ kawa no tom apɛ ne mu nkasa. Maame no yɛ ɔma yɛ lɔre fɛ sɛ ɛna yɛnkɔ na wɔdwene ho 3 days time wɔde mu ayɛ ɛbɛma me wɔ phone so na ɔde ne nɔmba maa me na ɔgyee me so ne. Oh fine. Nti hɔ ara na me ne akora yi me ne ne baeɛ. Nti me ne ne baa fie na 3 days maame no yɛ de ɛfrɛɛ ɛna ɔse mede bɔɔ me ba no ɔno a. Nti wɔkaa saa na me so. Me ne no di nkɔmmɔ wie na mefrɛɛ me kunu na mebɔɔ no amanneɛ. Na ɔsɛ sɛ yɛbɛyɛ ne dɛn? Wie na mese deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ne bɛkɔ akɔtwa scan de. Ne ahu deɛ adie. Deɛ adie. Ne ahu kwan bɛfa so. Na maame no 100 cedis na ɔsɛ yɛfa nkɔtwa scan de. Na adɛn ne ba no ɔkɔ sukuu? Ne ba bɔe no, ɔnkɔ sukuu. Maame no yɛ mobile money nti bɔe no na asɛ ɔda. Wɔn nso bɔe no wɔ mfie sɛn? Bɔe no bɛyɛ 24 years. 24 years na ɔfa kɔlaa 14 years. Saa na mehu sɛ. Ante home na bantra ase na wo ɛnɛ megua wo fucking 14 years. Timi kɔ bugu mu kɔ nyinsɛn. Teacher awɔɔden. Na omi kurom akyem da teacher awɔɔden. Yɛmire yi. Na wo de bɛbɔ ho mmienu. Ɛsi papa. Ɛnɛ deɛ child right fo anya nkyeme ankɔto mu a. Aberante a wɔ 24 yɛ tumi fa kora 14. Sɛ nea ɔmaame yɛ honorable wɔ mu mmara no defilement. Anti mo kɔ ɛna ɔmo sɛ ɛnya sɛn. Metwae na yɛ saka bɛɛ week ne kakra na ɛnya 5 months. Ei ɛna na nafu mpie. Mpie wɔyɛ biribi a ɔnyale nso so. Ei ne ho ɔden. Ne ho ɔden. Yɛ sɛ yɛ ho hwie a nyɛ adeɛ ɛbɛyɛ yie. Ne ti ka nanka nanka woyɛ ho hwie bɛyɛ yie a eti ka bɛ Baptist ne nyinaa mu no ka bɛtu aba ne nkyɛn na to. Na fɛ saa asɛm no ade bɛhyɛ hɔ sɛ ei mo gye bio. Ɛhɔ ara na mebae na mebɛbɔɔ maame no amanneɛ. Ɛna ɔse nsamanfoɔ koraa pɛ dodoɔ na ɛnte sɛ ateasefoɔ. Oh. Nti wɔbɛhwɛ akwadaa no. Na mese mate. Nti ɔhwɛ aseɛ kɔ antenenta. Maame no de sika ba. Before no nso na me kunu aka akyerɛ me sɛ ɔnsosɔ saa nsɛm yi so mɛsɛ meɛnkɔ antena. Nti ɛna meka kyerɛ no sɛ sɛ maame no ayɛ aban nipa. Sɛ ɔso ɔnsosɔ so sɛ deɛ nti na ɔnsosɔ so na sɛ ɔso ɔbɛhwɛ no ɔhwɛ no. Sɛ ɔno ka sɛ deɛ maame no a ɔde ne Na adɛ maame no ɔne wo ba nyam ne ba na akɔfa no ne ba no nso aduru abo wɔnim nso ɔnyɛ adwuma na ɔne obi bɛɛkɔ da maame no deɛ ɔyɛ n'asɛdeɛ kwa eti woku kasa no nti mode ne kɔ baabi a mode ne kɔ baabi sɛ maame no ɔne wo ba ada wo deɛ ka w'asɛm. Nti yɛkɔɛ a wanya 5 months no na ɔstarte antenatal. Hwan na ɛyɛ ɔma ne sika? Mepakyɛ maame na. Oh fine. Maame ne deɛ sɛ metena ha bɔ ne din bɔne sɛ. Ne wabrɛ nyame. Oh menyɛ saa. Nyame nhyira wo nyame nhyira wo paa. Ne nyem ne n'awoɔ mu maame no. Nyame nhyira wo paa. Maame no maame no wanyɛ gya wantoto m'ase koraa. Nyame nhyira wo paa. Nti koduru sɛ meka kyerɛ ne sɛ ɔnabɔ mepakyɛ me ba no ɔbɛsa atoa sukuu no so. Mhm. Na ɔyɛ na ɔsɛ wate ɛberɛ no so a nti akwadaa no nyaa 2½ months Ɔwɔ na deɛ ɔkɔ 3 months mepakyɛ abaayɛ a. Ɔkɔ 3 months a hɔ a na mefrɛ nam sɛ ɔna wɔ ɛberɛ wei mu deɛ me ba no bɛtumi ayɛ dɛ atoa ne Nti mɛgye me nana no. Mɛgye me nana no. Mewɔ ayi pension baby bi wɔ fie. Kɔtɔwea. Mentumi mfa. Wei nso mɛka ho. Ba no nyɛ 2 years nti mentumi mfa wei mɛsa na ayɛ wɔ so. Nti mehwɛ ɔma mo nya 3 months. Na na ɔnyem no so na maame pɛ sɛ nka ɔgye no na ɔhwɛ no. Na me so maame anim ɔfa nti ɔma no nwɔ me me hɔ na. Saa. Aha menhwɛ no ne duru bere bi a ɔno nso atoa so. Nti menyaa 3 months no maame no yɛɛ no sɛ na ɔbɛkɔ sukuu di a yɛmpɛ sukuu no bi. Ntoto Ɛmmerɛ case ni baa na ɔgyina sɛn? Mebatɔ na ɔwɔ tu na wɔde kɔɔ. SS anaa JHS? Mebatɔ wɔ JHS. Aha nti ɔde kɔɔ twerɛe. Ɔhyehyɛ soata ne ɛyɛ ɔde kɔɔe. Ɛtwerɛe. Ɛtwerɛ no deɛ wɔn a wɔtwerɛ wie no ɛna ɔka. Nti wantwerɛ bi? Watwerɛ. Oh fine. Watwerɛ exams ne yɛtwɛn sɛ. Okay results no. Aha mebatɔ ae ɛbɛba. Nti maame no ɛyɛ na ɔse yɛmpɛ sukuu no bi na ɔnni ho dwuma. Mehwehwɛɛ yɛ a yɛnyɛ bi wɔ ha na kyerɛ sɛ wɔn register register manya bi wɔ ha na ɔyɛ na ɔse daabi. Nti Bukankye na maame no kɔnyaa bi. Ne nkonnwa nyinaa maame no totɔɔ foforɔ maa no. Ne sukuu ntaade, books a ɛsɛ ohia wɔ fam tere hɔ no, ɔyɛ biribiara sɛ n'asɛdeɛ. Ɛna akwadaa no kɔdii ne nsam, ɔne ne ba no. Me me ba no ne me nana no ɛkɔdii maame no. Na sɛ maame no gye wo wo ba yi ɛne wo nana ne wɔn tenae. Ɛno ne tenae. So ɔnkɔ sukuu. Na sɛ nea ɔsan de no akɔma bɛrima yi. Maame no me ma maame no wɔn ne pa me so wɔn abo wɔ di bere na mmom. Sɛ ɔba ne saa ne ne kɔda. Petro ne ne nhyia sɛ sɛ hyia bie mu di a ɛneɛ ɛnyɛ papa bi sɛ nam ne ho nti na ɔpapa no ɛsɛ na akora no ɔso ogu n'anim ase. Sɛ akwadaa no nim deɛ na ɔnim, ɔnim adeɛ a paa na wei akɔba no. Papa no su ne suo. Na meka kyerɛ no sɛ ɔbɛka. Na bɔne ba a yɛgye, papa ba a yɛgye. Yɛbɛsi anya asi awie nti. Nokorɛ. Ka n'akoma nyɛ dɛn. Na yɛmfa mpaebɔ ntaa akyire sɛ Nyame bɛyi no afiri saa tebea no a wakɔwura no mu. Ɛno ne adeɛ a ɛhia. Na dede no deɛ ɛyɛ sɛ ɔbɛtumi koraa akɔyɛ ne ho bɔne. Adwene a na me nam deɛ, mehwɛɛ me ba ara. Nti maame no de no kɔeɛ no, ɔde no kokɔɔ sukuu yɛɛ biribiara, ɔhwɛɛ no kama, ɛsan hwɛɛ ne nana no. Ɛna ɔkɔ a, na asetena, na me nan yɛ ntiantia. Asetena a ɔne ne te hɔ deɛ, Nyame anim Na ɛfɛ. Ebi koraa na anka me a, me mentumi nyɛ saa ade no. Ɔhwɛ no kama kama kama. Nti wɔn yɛ exams no wieeɛ no mu hɔ na maame no frɛɛ me. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, sesei mu no deɛ, Ma ɔne n'ahoɔden so wɔ fam. kakra. Mm. N'ahoɔden wɔ fam. Enti no, ɔbɛfa akora ketewa no na memmɛfa me ba no. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me, na mese, Ɔnabo, woaka a mate. Me ne ɔpapa bɛdwene ho. Nti mekae na ɔpapa no bisaa me sɛ, na ɔde no reba saa kwa anaasɛ ɔbɛgyaa no asi hɔ saa kwa? Sɛ ɔbɛfa akora no na ɔgyaa no abɛsi hɔ saa. Ɛnna mese, ɛno mmom deɛ, me ne no nni ho nkɔmmɔ. Nti meka kyerɛɛ maame no sɛ, mede mmuaeɛ bɛbrɛ no. Nti mmuaeɛ no koraa no, manka no fon so, mefaa kaa ɛna kɔɔ Nyankyerɛ ne ase na mekɔbɔɔ no amanneɛ. Nti maame ka kyerɛɛ no sɛ, Honourable, sɛ w'ahoɔden ntumi di a, ɛneɛ ɛsɛ sɛ exams no ma a, ebia na anka ɔbɛnya biribi kakra bi asusu mu na me nso mate me ho ahwe mu. Saa. Because akwadaa no daakye ho hia me, mempɛ sɛ n'abrabɔ ɛbɛyɛ basaa. Ɛna ɔno ka kyerɛɛ me sɛ, akwadaa wei yɛ adwuma, ɛyɛ illegal. Ɛna me sɛ, ɛnyɛ illegal. Obi nnu no koraa nso, ɔtumi yɛ biribi kakra bi. Mede m'adeɛ bɛkɔ. Ada no ara de wamfa akora no amma me ɛna ɔso wate by ɛnɛ yi mmom deɛ ne nan asi meeting kwan bi so nti no mɛte ne nka nti dii 3 days mante ne nka na mefrɛɛ ne phone so. Asɛm a me ne kaeɛ ne sɛ asɛ deɛ me ɔse me rush ɔse me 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 ma ne pressure na me sɛ obi mmaa pressure te sɛ exam sɛ wobɔ w'ani ɛbɛtumi aba ase anytime biara na akora no hefa na mede ne fa wobɛfa no na aka kyerɛ me sɛ Sɛ adwuma koraa na obesua a, wo de no bɛkɔ akɔto mu. Na ɛnneɛ adɛn na adwuma sika na obesua no, wontumi mfa ma na me memfa bi nsɔpɔto no akora mfa no nwura nsase mu. Nti mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ ae, akora no ɔbɛfaa no firi me hɔ, nti no ɔde ne yɛ de ɛɛba. Ɛna me sɛ ɔne me nana no nyinaa. Ɔka sɛ ɔmfa me nana mmrɛ me. Baabi a maame gyina na ne ba gyina. Nti me nana ne deɛ. Nti mekaa saa no na maame no kaa sɛ ɔmo nam kwan mu ba. Na mekɔɔ fie. Because saa tam na maba ha afei na na meba abɛyɛ. Na mekɔɔ fie. Metete hɔ ara na metee sɛ private car bi resu. Na mekɔɔɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ me ba yi a. Ɔbɛyii ne nneɛma. Mede nneɛma kɔguu hɔ. Nti ɔne berɛ bi na ɛbaeɛ na mede too bra no anim. Bra no na ɛkaa asɛm ma m'akoma tɔɔ me yam sɛ yɛmmɔ mpaeɛ sɛ me ba no ɛbɛba no na watwa. Ɛno ne adeɛ a ɛhia. Ɛna mese waka asɛm ama m'akoma atɔ me yam. By honorable mmom deɛ adeɛ no a ɔreyɛ kyerɛ me sisi ano wama me nsa asi fam sɛ ka me kunu de ne fa baabi a ɔde no bɛfa na ɛsɛ nka megyae no. No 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 ɛno na mente aseɛ o. Wo kunu de ne fa baabi sɛ wayɛ mo dɛn? Sɛn sɛ ɔno na abɛgyina asakora no ɔne ɔso ɔne na agye biribiara ɔno abɛgyina. Wagye wo nana yi a wɔhwɛ no eti wɔ ɛ wopɛ sɛ sese wo ba no akora wei no yɛ ɔnyɛ ne dɛn wɔnhwɛ ne sukuu anaa bi wɔ ne hɔ na ɛdi na ɛdi adea mepɛ kɔ so asɛm no a woka no yɛhu baabi ɛkɔ akɔwie. Deɛ kɔsi a ne sɛ mede to ne sɛ ɔnabɔ te sɛ ɛnam ɛno papa no ɔna hwɛ nkoraa no nti ama akoraa no te sɛ ɔnhwɛ no biem obedi ɔnhwɛ me kunu no ɔnhwɛ ne bio ɔne ne koraa yɛ aka so akɔwo no ah ɔne ne yɛ ɔne ne ntɛm nyɛ ɔfrɛ no phone so na ɔte na results no sɛ aba mepa kyɛ mae ɛmae sɛ aba na bi a honorable ni mpo sɛ bi a memmoa wa wama mehu ɔse deɛ nti na ba me koraa mentumi nkɔ hɔ ɔse deɛ ne korakora ɔse ne korakora ne sɛ Me me ne me kunu yɛ asɛdeɛ ne akora wei sei na ɔno nso so hwɛ ketewa na ketewa ne deɛ ne hia. Exactly wagye ne nana ɛhwɛ no. Ah nti ɔso agye ne nana. Eti wo nso wagye wo ba. Akora biribi antale ne ho nti ne menhwɛ no. Eti ɛno na mo mo nte aseɛ no. Oh me me mo mo deɛ. Dabi tie tie. Ɛnsene me tiri mu sɛ me ba no sɛ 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 saa na mmara no te a me me nyɛ bɔne nti na me nam mepɛ sɛ me hu deɛ ɛda sɛ ɛsɛ sɛ ɔde akora no ba a ɔde no abɛsi hɔ saa. Maame no a wode w'ani bere kɔ ne so no na madam mepɛ sɛ woyi w'adwene firi hɔ. Ne ba no ɔyɛ adult, waboro 18 nti otumi ware ɛhwɛ ne yere. Eti so afa obi ne n'awode a ɛsɛ o take responsibility. Wɔmfa ne sɛ akwadaa no wama ne school asɛe, school no nsɛe, wawo awie ɔbɛtoa so. Eti ɛneɛ boy no ɛna kwan bi maame no wɔ bi. sɛ ɔbɛboa ne yɛde akwadaa no awura mu na wastarte ne sukuu a, it ends there. Wagye ne nana. Ɛno na ɛba abɛyɛ mo mo bɛyɛ den sɛ mo bɛhwɛ saa akwadaa no nti yɛhwɛ yɛ adeɛ. Na mo nso moatoa mo bɛ sukuu so. Na the way asɛ ɛsɛ force bi no deɛ maame no dabi tie sɛ mo kasa asɛ wɔmɛyɛ ɛɛ n'asɛdeɛ wɔmɛyɛ na boy no na ɛsɛ mo hold no sɛ yie na maame no mpɛ sɛ wɔbɛma kwan ama ne ba no ahwɛ ne ba deɛ a ɛno deɛ so adi 12 years ɛna ne nana wɔyɛ a waba mu yɛ o eti wagye na wɔhwɛ n'adeɛ ne deɛ maame no yɛsrɛ wɔ akora no resource ba a wɔmmoa ne yɛmfa akora no nwura school mu because ne ba no ɛfa akɔdaa no na ɔkɔ school ɛhɔ deɛ wɔbɛboa ɛno deɛ wɔnora bo no ɛyɛ n'asɛm tie tie oo mo fura ɔna bo ne ma yɛ ɛno deɛ madam ɛyɛ kasa ɛne abotrɛ sɛbisɛbi maame no nkɔdi wo ba ne ba ɛna ne ne wo ba akɔda ɛna wanyem boy no na ɛsɛ wɔyɛ sɛ adwuma yi ɔfa no na ɔkɔ sukuu wawo awie fa no to ne sukuu mu because mo ntumi nwale awadeɛ sɛm bi anim ba madam ho meyɛ nkasɛm no eti baabi a wobɛfaa me no fa me kɔsi hɔ na gye wo ba. Enti maame no pɛ sɛ wɔboa sɛ ɛbɛyɛ a wɔyɛ baatan. Sista, ɛyɛ Auntie Emilia, ɛyɛ kasa ɛne aboterɛ, ɛnyɛ kyinkyin atwan sɛ ɔno na ɛkae na wabɛgyina mu. Ɔno na ɔka, obɛtumi aka sɛ me na mekae a meboa. Deɛ ɔne ne wo yɛ no na ɛsi hɔ no, baabi a apɛ bi afa no kɔ. Wobɛdi akyire atwe manso no akɔsi da bɛn? Enti wagye akwadaa no, ɛno yɛ deɛ ɛdi kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu, so ɔse wɔbɛyɛ deɛ a, yɛsrɛ akwadaa no results ba a, ɔmmoa yɛmfa akwadaa no ntom. Ɔde no tom wie a, deɛ aka yɛ wo nso ne wo kuo adwuma. Mo adesoa kɛseɛ paa no, ɛne ananawa no, wɔrehwɛ no. Mr. Champo. IPJ woman, maame yɛsrɛ wo, yɛsrɛ wo, bɔ mmɔden afa wo kɔɔ no na nkɔmmɔ ketewa tɛw, yɛnte ho na asomdwoe mmra. Yɛpaatwɔ yɛ wayɛ oyi boni ayɛ a wabrɛ nyame, but aboa no nso ne to gya mu ɔntu yɛ a yɛnyaa no adane adaneɛ. Eti baabi a ɛkyekyere aboa no, baabi a ɛkɔfa akora no yɛmfa no nkɔsi hɔ. Na papafoɔ no a wantu yɛ ne yɛ ma yɛ aka no nso dada oku nso ɔnya abotere. Ne yɛn nsoma akwadaa bɔɔla so ɔkɔfɛ kuro ba yɛ ma ne nan mporɔ. Na akwadaa no ɔde n'aba no obi nim deɛ ɔbɛhwi obi o. Yɛsrɛ no. Eo ɔkɔyi gu no ɔkɔwu yɛ anka no so kan bɛka sɛ yo yɛ kya pɔ deɛ. Nti no wotumi hu sɛ eh, honorable no wa. Hello. Hello. Honorable Gifty, good afternoon. Afternoon, Ọba na apom te sɛn? Awurade adom mpakyɛw na nso ho te sɛn? Yesu adom ne mo mpaebɔ. Yo, awia deɛ ɔhene ni na ɛkasa yi. Saa. Ae, sompa. Sompa, okay. okay. Meyɛ hɔ awie nka bi nhyɛm na maame bi ɔsɛ frɛ no Emilia Oben. Ɔne Patricia Joan Becker. Ɔma ba sɛ Wo ba barima ne ne ba anyinsɛn. Na maame no nkɔmmɔbɔ mu no, ɔso oyi wo boni ayɛ a na wabrɛ Nyame. Woyɛ biribiara fɛfɛɛfɛ. But deɛ aduru ne sɛ wogye akwaraa no sɛ abaayewa no mmra ne n'awofoɔ hɔ. Na ɛm sɛ nneɛma mu so ɛnyɛ ayi saa sɛdeɛ ɛteɛ. Na maame no asɛm a ɔka nyinaa ne sɛ akwaraa no rebɛkɔ sukuu. Sɛbe baabi a ɛkyekyere aboa no, ɛhɔ na yɛgyaa no akɔ. Sukuu mu ɛna wɔnyinsɛn no. Eti wo deɛ nka boa na yɛmfa akwadaa no nwura sukuu mu. Owura sukuu no mu a wagye wo nana no, case bi ɛna me me maa maame no yɛ aware sɛ sɛbi sɛbi wo wonkɔfaa ne ba. Wo ba no a ɔne ne ba no daeɛ no ɔyɛ adult. Wɔbɛtumi ahwɛ ne ba, ahwɛ ne yere. Baa wo no woyɛ baatan papa ɛna wahuri agyina mu. Nti ka wei no ɛyɛ kasa bɔkɔɔ ɛne aboterɛ ɛne yɛka. na watumi aboa. Nti kwan bi so no, sɛ wo ba no nyɛ adwuma na wo na wogyina mu deɛ a, na ne honorable gift yɛsrɛ yɛsɛ aboa no de ne to gyam na ɔnturu yɛ a, yɛnya na dane adane boa nneɛma akora ne nwura sukuu no mu. Owura mu wie a, wayɛ wasɛdeɛ, wagye wo nana ne deɛ, keesi biara ni hɔ. Wadaworoma, ɛno nti na ɔbaa pa awia yi mefrɛ wo yi. Yoo, mɛda ase. Na makyea mo atiefoɔ nyinaa, obi a ɔtie me awia biara, mekyea wo. Ɛɛ, mewɔ nkyerɛmu kakra. Ano no na ɔwɔ JSS school. Ɛna ne ba no kɔfaa no. Nti ɔwo wieeɛ no, na hwɛ sɛ ɔfa no ɛtaa de no kɔ school ma ne twerɛ no BCE na ɔnya ne level no a ɛɛ wɔwɔ no, wɔne n'afoɔ saa kɔtɔ. Ampa mede seɛ yɛ ɔyɔ, mefaa no ɛfaa me nana ɛde no kɔtoo school. Baabi ɔkɔ sukuu, ɔforo kaa, menyaa sukuu ma ɔforo kaa na ɔkɔ sukuu. Enti na kyerɛ sɛ wo na wohwɛɛ no ara san de wie toaa so. Mpakyɛw ae. Enti owiee BC, ɔtwerɛ BCE no wieeɛ no, ɛdii bɛyɛ 2 weeks ɛna mefrɛɛ n'awofo sɛ, seesei mayɛ me part awie, seesei akwadaa no ɔyɛ sukuufoɔ, Awie. wayɛ me nkonku mu aduane. At the same time, mesɛɛ fidie, nti sukuuni ba no aka sɛ mɛsan anya ho ahoɔden de no atoa so a, na meka atorɔ. Ɛno nti, wɔn atoboa, wɔn de wɔn ba akɔsi, na me nso mahwɛ ketewa no. Mekaa saa no, maame no asɛ ɔdwene ho, ɔde mmuaeɛ bɛbrɛ me. Afei ne fie hɔ mmuaeɛ a ɛbaeɛ ne sɛ, wanya adwuma de ne ba no rekɔ akɔyɛ, enti memfa ne ba mma no na ne ba no nkɔyɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ a results no bɛba no na Wanya wanya bie. sika de kɔ sukuu. Mebutuu maame no sɛ, akwadaa no yɛ adult, Wɔnuu sɛ wɔyɛ adwuma. Nti maame no yɛ adwuma na ɔhwɛ ne ba ketewa 2 years no sɛ ɔmfa akwadaa no nkɔ sukuu na maame no mmom nyɛ adwuma na ɔbɛfa kakra kakra ntoɔ sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛbue sukuu no ɛɛ awoe aba abɛkɔ sukuu na ɔtumi ahwɛ ne ba. Mekae a maame no sɛ ne ba 2 years ɔkɔ sukuu ɛnyɛ yie gye sɛ wɔnyɛ two and half. Na mesɛ na me nso me deɛ 10 months yi ɛyɛ dɛn kasa wo ba yi ha na ɔmmra na ɔmmɛyɛ adwuma. Deɛ maame no kae sɛ ɔyɛ saa. Me nso so ɔwɔ hɔ mehunu aba a na obi twa me no na m'ahoɔden ntumi. Ɛde me ka yare yare pressure ne adeade. Nea ɛtwa nnuro na ɛyɛ sɛ. So ntumi sɛ ɛfa ɔmu haw saa to me ho so a ɛbɛku me koraa berɛ a me mmerɛ nson no. Enti meka kyerɛ maame sɛ ɔnnya aboterɛ. Just 3 days na maame nya aboterɛ no na sɛ ɔde si me soɔ no sɛ mɛma ne ba no mmra na ɔmmɛtutu nkɔyɛ adwuma. Ɛno nti, ɔde ahopopoɔ pɛɛ kaa de ne nneɛma gu de kɔmaa no sɛdeɛ wɔnyɛ n'adwuma no a ɔreka no ɔmfa no nkɔ so. Sɛ me deɛ m'akoma mu deɛ mehu sɛ akwadaa no nyɛ no da a wɔyɛ sɛ ɔyɛ adwuma. Wo maame na ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma na ahwɛ wo ba. Wo nso wo ba 2 years wogya ne hɔ yɛ adwuma ɛnyɛ yie. Na yɛ deɛ na me me deɛ 10 months no deɛ Wɔbɛgya me hɔ akɔyɛ adwuma but ne nyinaa mede yɛ na mekɔ me nana no so a sɛbi okonkom aduane ne ɔdie ɛne agya adi wɔn hyɛ sɛ wɔn tu lai ɛyɛ dɛ mede akora no ama no akɔka ho na hwɛ sɛ mefa akora na megya sɛ bi yɛ bia mehwɛ me nana na ɔnso so ɛhwɛ ne ba yɛ a me fam no makyɛ no JSS awie ama no akɔtɔ bi wɔhwɛ ne JSS awie deɛ asɛ wɔawie n'adwuma. Nti na deɛ ɛwɔ mu. Nti na kyerɛ sɛ JSS no a wo ba no faa ne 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 nyemoyɛ no wo na wohyɛɛ no ama no wie yɛ. na mehyɛ ma no bi ɛnam mpo. Nti nyɛ ɔno na ɛsan bɛhwɛ ne SS. Daabi. Meda ase. Ne SS ɛnyɛ yi. Honorable meda ase. Meda ase. Yoo. Ante nokorɛ no nokorɛ a na ɛwɔ hɔ no. Woka no wosi JHS mokɔhwɛ mokɔpɛ sukuu ɔno na ɔyɛ akonnwa. Nti na ɔnɔhwɛɛ no. So ɔnɔhwɛɛ no. Wɔfaa wo ba no na akora no ni SHS. JHS hɔ a. Deɛ nti na ɛsɛ sɛ wagye ne nana a wɔsan kɔhwɛ no secondary school. Sister asɛm no yɛn nyinaa Ghanafoɔ yɛ nipa na ɛnyɛ nyɛ ne ka no. Wagye na akwadaa ketewa no a wɔhwɛ no ne deɛ it ends there. Wɔhwɛ akwadaa no nso ma no twerɛ ne nsɔhwɛ. Wawo kan nso ɔtotɔɔ nneɛma, ɛtotɔɔ ne nkonnwa. Wawie n'adwuma. Maame sɛ wa kasa. Me deɛ mɛka.